Makusem ni nyina say ni be me bi ware. Awara ni ko nanim na wo jame 2012. Ya wo miensa. Wo jan kwala na gu mi suma. Your friend no say. O de kwame antwi. Kwame antwi so wo fa he. Ono so onu adu biase. Kwame antwi onu adu biase. Ono wo say. Miensa. Miensa mu a. Na oba o na epani. Bacho ai. Onso your friend is oba pani. O de maker. Kasagu kasamu nu mame. Maker antwi. No okay. Na se meka bibia fa nkwala no ho a wono a wonye emu atemdidie ye bi esu a wonto buku wonya hwe fa nkwala no ho meka akrache de wo ye de mani yin wo sisi de wo kumi na wo so mu ni atemdidie wo frof bibia me pe me fa no kode ndie nti we ni wie last year school SS ena me koy to form ade man me got to form man me catch the so my turn nursing training for my head amano by me bompa is nyankopɔ be ya do my bed ye be fan what to there na amano I thought nursing training forms ba me haya ni blessem o ada no so ba na wusu na aba no susu emfa nya se de mate ana me dia amano nti ebra ye fa ye frefre na ye ho ne ma wo ko ntebi wo ye sei na ho kan na me na mebo ana me be ma ne ka say sa eka we na aba ne de esundodo ntimi eka de he aba akura ni school ka no ne niema ye betoto ne ade ode be ku school nursing training no wanya admission on nursing training e fa he adanse formula na wo ko nursing training ento oti wonyina ya fa no china na ese okotua admission wo china ye a mpacho na ne papa no sesei ave me kan me ne papa no kura kan se on de won so me mu ne yina ye mmoa ne ye fa akora no ko wogi tum nti me ye senye o ma me 30 million na me so me di aka no me be prince so aye kwame antwi ma me na ye hwe ni sei efiri akoda ne mofrase a ofiti suku ase ukuru no waboa wa mo ahwe no wo fi wo obi wo kra ba busu bi be sensi akwana nkola yi ni 1000 meka kan de patapani atemdidie saa na fe me ana metwa so na etia oba we no ni JHS ene SS1 hwe no me ana me share ma me so wa na hwe no ba twan be man sikanim me ana me share no opa akora na tu busa na ka be man sikanim wo de ya me na fe de wo kume no ko SS so SS me ana me de no ko wa na hwe no ma ni wie SS am de no ko 3 years sika me tumi aka se be man ni je wo mu 400 CD 4 million na ya na 4 million obedi mu 4 million no de se me de ya de ne kwa na me to ho ne ma me de akora no ko school mu no wan fi nti akora no ko no ka se book bi na do ebe abatan ya se ento 5 na ono so abatan for no so 5 na me ka che no eno kura be ka che no pimpa tapa ne me ka che ne se me de wode ya me so jibi de patapa be mo me boni dua kunu obo betumi adwane dua bana bebo ni dua ko no yenko ame entu ye wanyu so bebo ni dua ho adentia se de odi ye me no enyeje ndem branimu enti be kan sa na afi de odi 200 cedi samba enti akora ne ko nanim no ene eso hiafo odi be sua de ene no sumpo me kan ho asem ti me kan ho asem na twetwe no me ko kan odi matama na me de me je echi da me ko perfume ni bi ema akora no ene no na echi odi 200 cedi samba sa ese na akora no ko ye no ni sika wum no afi ma ko pipi we ni so ma na oba be sia ma be so api otada wo mama akora na nya de misina me ye mmoa na ye mfa akora no kwa me kan na wudi matem ene firi mi so ko ene ahwo ma enti sisi a me de na ben me se tefo so mo mmoa me na akora na de misina nya me ya adoma china okotua no mo hu me mobo na e ka ma bo na ye ko obi kura nya sta akwanya no na me kunu me ka kire ne sisi ama o mama ya dwumaden ama me ni padue o kunu no na da TV no so no ona da TV no so wo wanim no da wono o mama ya dwumaden ama sisi me ni padue na asade bia ya le nko an so so da so no ware ana waja me 12 years ni na wo sa de nkwala na gu me so ena no wo sola na wadidi ni wada ena me sole a na me dwene de akora su atade akora mpa bo obehye de akora obedie me kaka ni wodi matam nti sisi ade me so me yale doctor say me ntene fie kakra na me hwe me ho nti sisi o maje me de ne ma no
o me hwe ne ma no ma bre enti sabre ya ye ne wo kasai abrohu sem wom ne se wo hwe no ewo JHS SS na afeya wo control so ku nursing training no afedi on sarge ne nyesa ai usika sem nye enya me kura anya yale kura na wo ko ka kire no se akoda ne ko nursing training dia sem no ka kire me ne kan se eka we ni die eso nti wonye na adwene se obeja aye den abom so na adwene se obeja abom so dia ene mani bebre ne so wa bana busuafo amane papa minim na busuafo bia ne maame asem ne bayina ne maame di na chi saa me de ne kwa na ne maame ababo so no di na chi ena me de mejaye oni ne nyina na woni wadu bia so ai ba sisi America ke de me de baba be di kumasi ase se di adwuma na wo ankasa wo ye pure na meton oh na wasua na afedi abom yare de bia me call hospital doctor say omoja wo form o pressure wo form entuntumawo wo typhoid nipa ba akufo blanko na be me ma me bre me kaka na wo pem patapa hokru no ye de adwuma no ye carpenter ni na se wo ye dai isi ade anu anu wo ye wo so wo ye de adwuma o ye carpenter ni wajai ana oda so ye o ye ni wadu pa ni wadu bia se fa hen na carpenter na wo oh tell be ko mo tumi be fa ni di ni tukwan o tumi kwa akra na akoso wo no se wo yi o mai efiri ho a wasai awo bi wo ba bia na oba na onam mso o ja me no one na awu mi no ba oba ne de wa firim ntimi de wa asam de one ne wo ye ai enkoda na wai minim ba bi o mo wo wa asam de eti o ma no de wo mfi wo mkura ai so ebia me ka se ebia akura no ye pese ye se mana obeka se ani saa afe na ebedu ho no na de ebufuo ni atem didie nkura sesem no wodi matem ti ba saa na me kura no eye me ya nti se mi wesika no makwa ya adekoro no ama akola no ebla odi ja me nkura ni picture wa hasi na me kuta akola otue me nufu ano afe na obenya wanyi ya na akura na nya 12 years okay ayabra hosemo ayabra hosem papa mami ne kasabe wo ayabra hosem pa se kwabrane watumi ne oba awo mamu enan na miensa na pania wodimu wantumi anhwe ne sukuo na wo kontoa so sukuo asese yafa no nursing training wo fomina sesi a nursing training watchna admission fee papa infamra taskala ya bono papa si wonya adwuma ne musa se koda no wo mo hwan na kobai kura de ko bono homoden waton pie water saa wukumasi kropomu a ahwe koda akọ ahwe na koda yi ne bapani JSS na wahwe no SHS afedie ne nsaage ne sikafam wonya admission kwabrane enhwe na yekohwa akoda yi so a akoya asem foforo da bia metaka na fidie we so se oba ta bia trimupo so obehwe ne bama ne sia fifie na dachi ankwa ama no akoda so hwe ne maami ama ne sia tutu edie be na yehunu no minyina yepa me de me ka asem ne na etwe manso isi me se ma hwe nkwala na ma bele me yale nti wo ma hwe ne ma na me so me nwuma home dia ko ne ma hwe ya obema pressure kura ye den akumi afi wiase sese achira kwa na deadline mpatwan na sese ya no akoda sika se na so otua wo from na nursing training wo 49 million 4009 mpatwan na say 5000 nwia ni nwia 5000 nwia pani pa kwa anwa kura sese ma me se no anya ato ho isi a me nya you can say 20 million ena wanya ato ho na me matoto otone ne ma ne so de be kone kakra ena me ka se won fa de aka ne bra na won fa so na me kura no na nse yare na ye ha me tianka we me ana me bode ho kanka me de ne be ko eni se o ne me be twon ma so be didi matem se me ye kurase me ne me ma ye nkurasefo ena odidi matem osidua ha se me nkurase se me na wo ye no me penti se o ye sa me fi nti si ade me so ma bre odidi watemo production room ho anu ade so anya kwa nwura dai ofra ye fon so ye fi ho pie ye na ye betena anim ho no so ye de yi osi an nkurase sembe na me ye no nkurase sembe na me ye no ti ma hwe nkwala na 12 years nti si ade ono so meto aso ma bre
mo de ne picture na to he am see a mo fa kwa me atwi picture na to so kwa edi kwa me atwi no ya defo din o ya defo din ya ne bi no aya asem o bi hwe oba me ti sei ene na ma me woni me na me da ono anya wa me se me ya o me abi oboa wa jan kwala gu me sunu ma bra ne me ni padua yina woni wo ku me ade kame ba ha ma mo fa ne picture no to no an ho me hwa ade mo fa we ntua na fa we ntua madam o debi eti sesi a wa anware biem kwa me atwi no gya ye no ma anware biem o ma wani bire se wo hwe o ma me hwe me ma enso wo so me mu ni hwe nkwala na wonye kese wo ya na me ma bra na me de akwara ne kɔ no wona mu krom ho na me ba kitwa wa kire kwa wo bi school e blande ya ni buku ni niema saa ni buku ni niema na ntale ni bag ni on fama no ma hwe ya obeku sese wo ba pani ankasa ni mpatwan like wani abrese ka wutwa sa we yi ka pani nya ba bi sia akwara de bia wusu oyo se ama eno akwara asami mi okumase a eno no oye nti eno be mu se ma de wo ye na msiko bi na se ya wa de ye na week na me da hospital ewo ayufo no kama fo no na ye di suetiti mi soa na doctor ne se obaye ye lab ni ade ade oye lab no se entuntum ya wimia ma malaria na fa mi moja nyina typhoid nso san ye den ewum ena mi moja awo fom ena mi san wo low pressure ti be ma ni sisi ade aduru no mi ami hu se wo kumi ena me ne kan boko nso a no wo pem patapa no odi atem nti me de na ba okay ayasem asefem wochina nko awu sakwade yenye sika yanko tua ne china suku a wako nyina maami ayo akwa bi so sakwade wenye sika nko tua school fees china suku akwada ko nyina ayekwa achina ya deadline yo ochina ya deadline